Akyem Fichser na kopi mu ewo ho a nipa duba konsamra mekase omo akoka na bambofo akɔkye omo emra no ye galamsey emu nsem dɔson Adom TV kase ya de bro aduba ko a wakyere wonom no wonom Ghanafo enkono na Burkinabes emienu Ghanafo a wonom ewo mu no wondin ene kwakwo wusu wanya mfie aduanan mienu Philip Tete enye mfie aduonum mienu Abdul Raham enye mfie aduonum nson Philip Duvo enye mfie aduanan afei Joseph Asare yoka ho bie no wanya mfie aduasam mienu Charles Mianu enye mfie aduasam num Joseph Arabuga enye mfie aduasam mienu Daniel Banga enye mfie aduonu ena Amoaho Isaac nso enye mfie aduonu num yepese yejifa akwanya we so ade ekachira manfo a omo omemu ene nipaku a omote ye Eastern South region ha se omo wo ye potem ha nyina se aposifo yawe ataso pa se kwan bia e befa so a sa galamsey semi e betumi de ahode ye ntini imoja ede akun amasa ntokwai etime de nkunim ti e hyabobo e babom ho ban so de bia Police penyini yani amani boni enkomo twetwe mu no wade to Ghanafo nyina ne titiru ene wonom a wote Eastern South Regional Police Command empotem honom nyina enimu se endukra yetiye no de ntempa efre ya anti galamsey task force ayate wa ha we Eastern South Region momoko ho ampa mrantie no ko ho momoko to se enipakuo bi a omega galamsey fo womu tutu asase ase enoman adobaya na anannua na roba nnua na sisi asase so itiema posifo no echiwo sisi a me no kase omo wo yasoe ha